eye nia etwato a meka ho asem na mpanyin masre atena senese se wo go breeding a na anka eye ade abien ena obiara bebisa ho asem nia edi kan eye breed girls nia edi ho eye breed gardens nanso ene yen ewujade kese a ye de hoahoa ye ho no eye ahwere ye mfe ebiesani na breed gardens ene ahohobia edi kan wo Ghana mfe ebieni yetew betu so enum ene ya me no kasei ya bedu edu enti na trese biribi rekobone ena yehie mu ahai medetu mpanyin anim seni ananano betumi ayaboa yen ayewo abamu eyeme ene minua MP se ye betumi ege gardens egina na akoso ayeyen ahonhoaho ade no na nanom emfa mu aye na yenso yebesomu na yaye no sa ama ye